No sia abo omade share emomwadwo emomwakwa eba Yorke FM afei so HYTV so no sia kasebo enadu so a yede eba besomwo na meka wo say streaming live ewo Facebook HYTV Ghana nti bomode anse obedi achi wo ho na watie kasebo yi ebi ewo hodom ye hwɛ nsɛm bi a ebedi kasebo mu akotene Ghana man pain na nado dan kwa akufu ado one hungry man panyin edi ahyiemu enne wone nsantrofo edi nkomo ye de mu nsɛm nyina ɛsomo ɛwɔ kasebo mu ye besan de ani so ɛkyerɛ dunkwaw na dunkwaw manhene ene ne manfo ɛka nsɛm bi de akyerɛ youth and sports minister nsɛm bɛ na wɔka nsɛm no nyina no ye bɛpontu mu ɛde amaw ɛwɔ Yorke FM no sia kasebo so nti bɔbɔde asa woni ye betena afei mameka wo sɛ Han Yorke state ana waso yase ye de kasebo nyina ɛde ɛsomo afei so adons boutique so aso yasene okenkanfo enne me Okamafo Clement ye dan ye ho aba ye ba ye de sem no mu kyemu nyina ɛde bɛwesomo Omari sia Simon wakwapa epa Yorke FM afei so HYTV so no sia kasebo na enadu so okenkanfo Okamafo Clement me kenkan ede amaw yenhwe nsɛm bi ID kasebo mu ekan Ghana man pain na nado dan kwa akufu ado ene oni hungry man hene anase oman panyin ahyia ewo Ghana hanum ye na tena ye anase oman panyin atena ye okopie mu wo honum no ena odi nsɛm kakra etu dwa sɛ ihyemudi a wodie no ebeboa ama oman hungry ene Ghana man ye kita wudia a edoso no kyese emu atinye agina pa esan se ye hia nyema bebre afi oman hungry enchen ena woso hia nyema pi enti san kita wudie no ebeboa pa sei na omanpanyin na nadadan kwa epufu ado okanisem. One of the media, thank you very much for your presence here this afternoon. I welcome the President of Hungary, His Excellency Janos Adair, to Ghana and to Jubilee House, the seat of Ghana's presidency. This visit by President Adair is a landmark, as it is the first time since the fall of communism that a sitting president from Hungary is paying a state visit to Ghana. We are honored by your presence, Mr. President. The purpose of this visit by the Hungarian president is to reaffirm the ties of cooperation and the bonds of friendship that our two countries attach to our relations with each other. President Ida and I had the opportunity, the first time, of meeting on the sidelines of the R20 Austria World Summit, held in Vienna in May 2019, where we both pledged our commitment to exploring further areas of interest for the mutual benefit of our two countries. This visit reinforces our commitment to engage each other further to this end. Our two countries share similar aspirations and values. We have both turned our backs on our authoritarian past and have embraced democratic governance with its respect for human rights and the rule of law. We are member states of the United Nations. We have collaborated effectively on several matters over the years, and a major outcome of this afternoon's meeting was a reaffirmation of our commitment to collaborate further and provide mutual support at both bilateral and multilateral levels. To this end, the ministerial teams of our two countries a few minutes ago held discussions centering on the expansion of relations in the sectors of trade, pharmaceuticals, manufacturing, ICT, financial services, water management, and environmental protection, with an agreement to put in place for the commencement of meetings under the auspices of a joint permanent commission for cooperation, which will serve as a platform for accelerating mutually beneficial cooperation between Ghana and Hungary. A number of key agreements will be signed eventually between our two countries. They are: one,
the continuation of the educational exchange program between the Ministry of Human Capacities of Hungary and the Ministry of Education of Ghana. Through this program, educational assistance has been offered to several Ghanaian students to study in Hungary in fields such as medicine, engineering, and agriculture. Omampenyin anadoda kwa Akufo Addo edena no siye pe na President Janos Ada ye hungry my mampenyin and ordene so nisem etwa so kase once wo bo modern ase yankita hudi a etese da ye hungry ene Ghana my entemo no obebo modern ase mu betimi agina na afei so yetimi aboa ye ho Elnök úr utalt arra is, hogy 2 évvel ezelőtt Bécsben találkoztunk, és lényegében a mai 4 szemközt, illetve a plenáris ülésen zajló beszélgetés az countries can mutually benefit from in terms of the cooperation. Mr. President, you have made an exhaustive list, you've mentioned an exhaustive list, I don't want to repeat that. Instead, I'd like to concentrate on some of the achievements of the recent years. Most probably, Ghanaian media have also reported when during the course of last year, President Akufo Addo was kind enough to attend the inauguration of a wastewater treatment plant, which is one of the largest, but definitely the most modern wastewater plant of Ghana in Kumasi, which is or could be a substantial help for this country in averting waterborne diseases that polluted water spreads, and that can help to reduce the number of people hospitalized because of waterborne diseases. As much as I know, this is a very successful project, testament to which is the decision to 2 further wastewater plants being envisaged, with the same interlocutors, with the same Hungarian partners. The second important achievement, outcome of our cooperation during the past 2 years, is the existence of 2 reference farms. These have not been inaugurated, these are being successfully operated every day, which are important for Ghanaian farmers in terms of vegetable or food production. Abusia ye fi science mi hu dia na ye ko kwawu apradan na omanfo a wo ho no ante asemje isanse China fo bi a wo ho no no wakoye enyamna sem bi a enye asemketo kra China fo a wo ho no no ebi nipa ba ko atimi atotuo e de abo abofra bi a enye asemketo kra ama omanfo no ebu afupam na posifo atimi etwitwa eje China ni ama sisi an wode na akotwere aban kukumu a wo bomode ase wo be ye nhwehwemu abofra yi a chese woto etuo yi ebo no no esentrefo ye ne omame edi nkomo na sei no cheche ne semu me wa mafitwire ona mete se etuo sunye enti mama ka kire nkwala bia na omodi agro me ba ne nchen se omunko mu fie ni obroni na anto omutu ana akwala ba ko tie mo frɛ me se masara kwese ne da ho amoje tunu no eti me kwa no bisa me ba ne se kwese na ade na o se o koye dem ho akoyi nsuo di o ase obroni na tunu tuo ko obroni na o se da bi na o koye dem ho eti ni moja na enyu ne me da me fa nsuo horoye ese nkrofo adom fodom me amede na be pie rom ano ene onu won di agro ebi kura na hihwa waye kura o ma betra so nti no ye no ni problem bia wo hosa
na sasem yi no unse akoya asemfem pa nti no na chese omanfo no enti ase esanse wo hwe China ni ya chese otutuo na ono na adwi mu no ose na osiesie ni tuo na epa ho na ekobo abofra no nti ono wanhye da se oto abofra no tuo na so omanfo no de wo se da wonte ase nti nizisia no de waye ne se woko eye China yi so anka chese wo buru no abo ni ndua na chese ka ono so watwa nananum ewo nsie do abofra no de ne ho eka enemu wantimi engu nti na abofra no ote ase aye abra meka se ya abofra no ete ase nemu omanfo na wonya ya anka chese nka wo betimi aye eye China ni bone na so aposifo ekopie mu a chese wone wotimi eye den etwitwa je eye China ni ACP Kofi Adu na one omanfo no edi nkomo eka se woma wakoma emra fom esanse nansia NBC ewo eye dunkwa ne mantem ho no ba bi a chese na ankoye nti won bomoden ase won so obetimi ahwe won ho yi ani mu nyina be kasa na mo akoma ye de akofom munja de sabi Chinese ni na why problem why asem no munja no maye yan kasa ye be yi ne na ko na ba bi a emra no da no na ye de aye de ye de ato eti amra se sabi why bone no monso mo de mra no be hya mo nsem na mo aye de amfata sabi ebi asida yan hwe baby denture ebisi ye munyina mu esi ye no sebe mrantie no fi se omo ye bi anibra ba omo ye bi ade akire se ye omo ye na ye omo ya ewi akire no omo nyina so mo ba papa ni omanfo ekasa ye ewie kra na chese omanfo wonakoma enjo ho kra na sei na wo cheche wonsem geiti a na wonakoma enjo ho wama wutai chana de wama hadi atuluku kuru akora kiti kiti aboto be obedi oni bi oba bioma obehu ogbodi kuro gacha ohanya hayese omai mu alet abrofo no yade a omubiya ya bitu a ye wa ha se yeboa etu obroni timi beku obibini wo Ghana ha ne kwa fani wodi bo obibini wuku obroni wa Ghana ha no dem ya oye ebi esie ya ha Okamafo China nipa esase China nipa tuo sa mo obibini enam ye ti ne akosi na chese omanfo wowo eye kwawu apradan ena chese yete wonka na chese wahu nsem a enya asem papa kra na yeto aso dia ne yede ani ekire eye Ghana Police Service chese wonakache na wode nsem bi apiefi waba enya asem ketwa kra nsem a wakanya ne se nansen na video bi etwabu e wo social media ne so nsem a na wakanya ne se abrantie bi ennom nsa na chese wabopa a na wo sha apolice fo atade wo hwehwe mu an wo hu se na chese eye police ni enti wo hwe ye no na chese police ni waboro pa na police fo de krata abetudwa a wo ka se wo hu nipa chese na wo sha eye police fo atade a na wo ye police ni wahwehwe mu ahu ba bia owo na osisi an boguso a wo ye nhwehwemu ahu se nipa yi no chese asotwe ben na esefata no anase wo se wode ne kwa ayaresabia ane ade sei na chese impefo echechemu a wode nkrata ebetudwa na sasemi ebetudwa no eye Drunkers Association once wode nsem kakra e de abetudwa wo no so wo ka se de ekoso no wonim ho hwe esanse one de eba no se obi no musai wo se nipa no onom no kwan paso iti no Drunkers Association of Ghana wo so de abetudwa se a police for nto won pa e wo sansem yi Yesaka video no na initially ya address ye be hwehwem enti ye frɛ Central Regional Youth Organizer
ne team sɛ ɔmo nyɛ twitwimu ɛmfa saa police no na ɔkɔnom saa boyɛ na ne mfoni abɛda mmɔnten so yi na yɛbɛsrɛ Ghana police sɛ ɔmo mfa harsh punishment bia ɛmma saa police no ɛsan sɛ obi nim adekode adwendwe na ɛha no nti a ɔde kɔnom ɛnsa ɛyɛ deɛ wɔyɛ ɛwɔ mu sɛ deɛ wɔyɛ yi ɛnsɛ ɛmfata yɛakɔndɛme ɛna afei so yɛyi yɛatwe yɛn ho afiri ne misconduct ho na mmom yɛbɛsrɛ sɛ nka Ghana police welfare for no ɔmmɛpɛ council ama no na watumi asake no na yɛbisabisa ne problems a ɔwɔ a ɛma no kɔnom saa na sɛ ɛsa kɔ a ɔnom yɛ ɛma no ɛyɛ saa no na yɛtumi ahu ɛkwan yɛbɛfa so asi saa ne ma yi kwan. Abusia yebefiri nsɛm yi so na yakopie mu ɛwɔ ɔdɔkɔ ɛma ɛhɔnom na ɔdɔkɔ yɛfrɛ ekuro bi so a ɛwɔ ɛbɛn no ɛyɛ article na akopie mu wɔ hɔnom deɛ na kyɛ sɛ ababaawa bi na ɔtɔn n'adeɛ ɛna polisi ni bi so a ɔtaa ɔpɔnfo anase driver ni bi a wantimi ɛndi ne dwuma yie nti no ɔtaa no ɔtaa na kyɛ sɛ na okita ɛyɛ car taxi bi ɛna ɔde kotwi fa ɛyɛ mami so na mami ɛtɔn adeɛ na asɛm no ɛnya asɛm ketewa kra ɔmanfo ɔwɔ hɔ no na betimi akyerɛ deɛ esi yie ɔno me beton so ɔmo tɔn pure water ɔnti me beton so no sister no chia no sister bna te sɛ ara me na no se fine oh seconds na me wura me di me sɛ si maduane mu me te sɛ twetwe pump ko kron ɛwɔ hɔ a ampa mba me nua ba na hyɛka dua yasi ne nan nyina bu sister yi oh iti abɛbɔ adeɛ yi ama ne kunu so ba ampa na sɛ accident na ba ma sister yi so ɔwɔ so ya seconds na wankasa bio me deɛ na me ba me fi bank a me ba me hu ye no na car no wɔ outer lane obi so gyina hɔ ɔhyɛla course na car no ball no through pavement no ball no ɔball no na ɔsan ba no ayɛ sɛ deɛ emu pagya ayɛ no because na car bi si hɔ nti ɔbɔ car no ansa na ɔbɛbɔ nimpa na ɔno ne pem dan no anopa no ne nyina na gyina ha na ɔhyehyɛ na ayi na ɔsɛ ɔbaa me si me na pin to osi na obi ba sɛ ɔtɔ taale yi to ɔbɛgyina dua yi ho ha sei ana oyi eti oyi ma na no hu sɛ ka na foro ha na ɛba eti ko ɔdane ne ho no wadwane ana dua no ɛlɔke no na ɔtɔ ha to ɔtɔ ha na be fa ne so ana sɛ yɛ nyina ade na police ni no so si ba yɛ gye ɔno so ɔmbɛ ma ne so a ɔmde ne hyɛ ka anu ɔmde ne kɔɛ police ni no ɔka anu ɔno na ɛka ka no ɔno na drive car no Dunkwa mahine ɛyɛ ɔkrofo ɔboɔ ɔbɛn miako a ɔtɔso miɛnsa na ɔde nsɛm kakra ɛde akɔ ɛde ama ɛyɛ youth and sports ministry na kyɛ sɛ ɔka ne nsɛm no nsɛm a na ɔka nyinaa ɛne sɛ ɛyɛ astroturf bi a wɔhyɛ aseɛ ɛwɔ ne mpɛso aso no wɔn bɔ mmɔden ara sɛ wɔbɛtumi abɛtoa so ɛsiane sɛ astroturf no wagya ɛwɔ hɔ no ma ɛnyɛ asɛm ketewa koraa zia no wanfoɔ ɛnya baabi na wadi agorɔ nti wɔn bɔ mmɔden ara sɛ wɔbɛtumi abɛtoa ɛyɛ astroturf no ɛso bibi a akadeɛ kura aka nti ɛma branteɛ no ɔde ne nsa bɛka contractor ne nsa bɛka no wasan asan no yɛsrɛ no anada roma ɔmoayɛ minister moayɛ na ɔntoa so na wɔnyɛ adwuma no na wɔnte ne nsa mfiri ho ɛma yɛn na afi sɛ ɔhwɛ a yɛn municipal director of health ɛyɛ Dr. Penny no wɔ ha no ɔregi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtenten yɛmpom ni adeade ɛma wɔn bɔ bɔɔl park na yɛbɔ so no nsi sa ɛyɛ midri national midwifery for wɔn park no ɛsa ɔno organize wohwɛ sɛ nipa kɔ hɔ paa a na kyerɛ sɛ ɔman no anigyeɛ abam ansa na solar force so organize a 15 years trophy and also so ahwɛ sɛ da no a wɔamo ba park no sɛ nipa ba park paa sɛ nti sɛ yɛgyina stadium hɔ ɛna sɛ nka yɛbɔ bɔɔl sɛ yɛ akam sɛ kɛbɛyɛ anigyeɛ paa Apa Dencha East so MC ọwọ hɔ nom so ɔno so ɛde ɛtu dwa sɛ kyɛ sɛ mansin no ɛbɔ mmɔden asɛ astroturf yi a ɔhempɔn yi ɛka ho asɛm ɛyɛ ɔkrofo ɔbɔ ɔbɛn nuako a ɔtɔ so mmiɛnsa ɛka ho asɛm no assembly no ɛbɔ mmɔden asɛ obetumi akeka nyɛma bi abom na contractor ɔyɛ ho adwuma no obetumi abɛyɛ
Yes, I chamba. Now, contractor number site or you man. You need to contractor no say we get made no for. Before the DH after say contractor number site. Now the demand at the boy and go to me a handover project. And the man see my video say what the community football so community media box. It is assembly penny for any MP. Then property and the contractor no. I'm another better media no so what we Honorable Ebenezer Apia Forcing Ninka and Eti no Abusia ebegyina sansemi so na afei de kasebo ni nyina aba na wie na meka wo se kasebo ni mu nsem bi a etodwa ebi ene se Ghana mampanyin ene hungry mampanyin adi ehyemu ende ewo eye omapanyin atena ya wo chese won ne nsentrofo edi nkomo na nkomo no na nsem bebre ena wo de tudwa chese eba beboa ama eye Ghana ene hungry man no yengicha wodie no emu atimi atimpam yesai so edi ani eche dunkwawo na dunkwa mahine eye okofo bro oben niako a otoso miensa edi atudwa se youth and sports ministry won bomode anse obetimi aba eye ne peso aso na dwumadi a wodi wo honom no wabeto aso ebusia ensem bi a ka ye ni mu a doso pa ena Okamafo Clement meje bre edi ni nyina ebesombo ewo Yorke FM afesu HYTV no sia kasebo eso na meka wo se han Yorke state ene so yasna yedi kasebo ni nyina ebrewo afei so Adoms boutique eso yasna yedi kasebo nyina ebrewo kasebo no asi ye wo no dasende